Ago. Me mama kwa abade bati to obi ka dwumadi so. Me den de Jimmy Hanks. He asanya hye bio. Ye rebefi ye nhoma akusika ase. Na nso ansa na ye befi ase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me ne wo rekan won homa yi. Efe me da cdfi.net ase. Se wonga boa me na me di dwumadi rebrel. cdfi.net ya befo bia bia wodigwa. Se wo pese wo to ade a tina wo fi na dwodwo ho. Ko cdfi.net. Ko pensen niema na ewo ho ni mu. Na to oniema wo ho. Wonso wo pese wo ton ade a na wodigwa. Tina wo fi na dwodwo ho. Twa oniema ni mfonini na fagu cdfi.net. Won e beto no be frel any wedding sawo so. Me checha mo amuhwe dwumadi nyina. Me chia mankasa me papa Venerable Joseph Opare Hineku. Me chia me mama Florence Ayebiotu. Efensu me chia Mr. Samuel Ofosuba. Madam Josephine Edusei Piasa. Madam Monica Frimpoma. Mr. Sari Sylvanus Gato. Me chia mama kenyina. Yo. Yemfi ase. Sika tia edikan. Bribi oberima bi trance a wo frɛ no Kwadwo Bani. Oye odwumayefo a obone homoden na nani da fem. Esane nimfu ni ade nti ote na ekura wo sikasu. Ewom se Kwadwo Bani ye modern bofo sede nanso eye se jama okrebri ni musu bi di na echi a enti nia oye biara nsi akwanten da esane abew obrehunu ene obregu twitwa na kwan mu imma onya ahoto wakọ ho abisa akọ ati sika aye ho ade ate watew okwa oware oyiri ni onyamfu bi a wo frɛ no sBookTube wododo won ho yiye nanso sBookTube enya yafunu a woda wo chin no nsifo ni akonfo pii so ye awonru huru nyina bi wenya oba ha wo yiye nanso esane se Kwadwo Bani ye obadwementi wanfa enunu ne yire no na emom ota cheche ne rese oba inye otope na wafa onyame na odeche echiri no Kwadwo Bani de amemnemfe koware oyire foforo ka bruwa ho ene ne wo ma eyi bruwa krumu ma osi epini di nkomo da ne nkunama ogu ahumidi ya ose miara mi yefno waye mi boni se menya yefnu ma wo ba okom de mia merikosuma okrafo ba osukom de mia merikosuma okrafo ba yaw me yefne waye mi boni o eto da bi mpa arehu nti oto ne humu nsunkukuam Kwadwo Bani hu no sa no ha unu yiye na okasa kyerɛ no mpempi twa ne komato ne yem na eni bibiara a ohwehwɛ ana opa a wanya ama no sane ebeye na nani beje entama nnuku ni ahode ana mfu akonhama bofem ana osiesie no pe adom worim ewo ho no bruwa nyinsan bri a eni naso wo obabia fefe bi Kwadwo Bani de ne to ne na frɛ no aku sania ofri bruwa tan no me na me nka me nkum asoboa wo fo won ano na wotwe kusu ofantini kwamna na oka na sembise oye ya ode Kwadwo Bani kra brifo ekuri tutu pe na oyare bo bruwa nusinfu mehwe wo ye ya bruwa entumi eni oyare no efe na Kwadwo Bani ye ne ho hwe a enye yi okosie no ofie ye no eyi sania ese odi arehu twen ekrodose mesu mefri a me ya kwajansan o mesu mefri a me ya kwajansan o se akwajansan ya papransan mesu mefri a me ya kwajansan menkuni masema mesu mefri a me ya kwajansan o onam hunani kwadwofodwe dio due nyansin kro de diwo enejosu abro no ade bechia no po ebrobuaso nyansrama misu wamen
esi bruae nikisa kumio bruae esi bruae wa ha me kra wa ye me bone kra bruae esi bruae wa dada me akoja me sukwan mu bruae esi bruae eni jina bekumio bruae nede osram kosum osukesi etoy ma osram kosum mo mumisa no da ko obeba yebuae maye anye yo minya duku abomeyem yebua meso due ma apang mi o meye den ni o yo nimo yebua meye den o mu amoreko mu amoreba mu hunu efnamani o mu amoreko mu amoreba mu hunu efnamani o efnamani se okoje asomfna ketechi abesie neja efnamani eje min komodi o wankwamo efnamani eje min komodi o wankwamo efnamani eje min komodi o oyiri bruae dio asamane kwan tenten daachi ebefa yenanim oye kuna na wotwe biesa no wodi eyinu ko ekra kobro so wo honso na wosang ba ofie bio kwadwo bani tra ofie ma eche yiye na ompese okosikasu efise okohu ne yire no ho niema ni mukase ni dan ni mfu ni nwan ne nkokwa ebema wakai no da na orintumi nhye ne ho so eni areho echi no wokasa kire no tu no fo ma ohun ise oye ya bruwa ewu nia aka mom na ehia enti oko sikasu prim ne bo hye ne ho so pepa bi se already akoneka okrebridi ewu para na edi kwadwo bani echi se ye oyefu no oye no se ye ni nkrabia o obi nimarada bruwa ti ase no benita esum infri yinam okai se obesum infri no bio eyinam aton atua ne ho aka dakra no pa owiama ne ho so kakra no ope bribi kan na ano na okotwe da de free kesi bi a wofre no ewrukenen beto ho se orisiesie na adechia odi akoto chenen bi so eye da de free a ehu yiye eda ho a se atini epa aboana ne ho ye den se kwabrafo mpo a orintumi nye ne ho ara da bani siesie wie no osumi se oriso ahwe ena odan ne ho se oripedua polwa bi ewo adama bi mu abehwe so ahwe senia ebeye mofra diobo bani dan ne ho pe eku anim ni enso anka oni ni nuanom wo mfikyiri rigoru meka woyi oyemfie bien peba ohun dade free kantan no eye no nwa na otwiw ben odi hwe ara na okotoyi preku pe otie ne nsa benkum se odi risomu wote gra eje pape kwadwo benidi owukra nam hrubi akope na ogina ho eku na erukenen no apa no a obudu yesu yi benidi na no tu muse obimro meja samange obimro enso ne yire kwafum efri no nso ka hwim se gra a je atawre benu anaba asako ho ansa na emu abai wodi chinchin fri bi na ebai mu kwadwo benidi na ahodi nyina chi mefri no twitwiri di ba yerukenen mu ji ekunsa fi mu apeta onensa kon pasa aka kuma se na nensa no atew intikitwe bi na esa a epra moja yo beniri yesa nyina na anu dem obi mehwemio au kwadwo beni wo yo busufo ni edi wachi so
Se obra yi bewie miare ni. Obi mro. Ogusu tietiem saa no. Won a wowo mfu a ebe men mu ti di mirika bai. Wo beba kwadwo bani na oridi akoyi. Wode haba matew pusa kosi se moja ni twai. Kwadwo bani yiri kuma no nso te nkeka omunu di mirika bai. Obeba impampa na egu afu su yi. Oma ekuso she echi na wode ne ko abebi opoku akra. Abebi opoku bo modern se obema nsa na atoa nanso anye yiye. Obo ne boana ne nansa so a wosange no na atew. Eye eninyane sem kese. Wo hwa enhwe. Eku aye besin. Kwadwo bani ne yiri hu no saa no wo fi ase suin. Nanso abebi opoku tietia won se wonyai abebi achi. Eku ayaresamu. Obini wa ye ade ma eye enwonwa. Enya akrafo nyina na ebeye no saa. Otutu kotran ne ho. Nansa biara obesin kwafum kofo oja a wode nua nsu tutu kru no. Otua ahima soja nua nsu a wode tutu iyam edru a wode taaso ene nia wode hura ho siesie bibiara sania ese. Worimia kru no na otru no na orisu ha. Ojije no. Ode no sara kosi asrama bien a wotwa won kwan mu ma wokọ ekura na echi no wobo no esu. Nasem ne se eyisan ye mobo na enche na nani gina. Kwadwo bani de ehia kwa kra yi hye no so na da okai se eku ayebesin edidem afebo a na ne ra ho poto na orekonom nsa. Onye ebida insanum yi bo no yare a wani. Bakuma na efe ade ahia no yi. Yo eku Sika tie di kan ha na esi. Eya kire wadwen fansam esi ho wadwen kire bia ho. Efe like sini fasini sum na wonamfonom ne wadofonom no wonso wonhwe bi. Da ye be hia biu no ye de tie to so abien na ebeto aso. Enti ye mfansi ya makramo.